a da bi wɔ hɔnom a wotumi ne oyere koraa mo si baabi a mote motumi mo mmienu koraa na ofie na mo anante kakra na moadi nkɔmmɔ ɔkɔ ho. Ɛyɛ agodie nkɔmmɔdie no adeɛ ɛma mo ani gyeɛ no obiara koma tɔ ne yam. Ba bɛrima ɛnna adeɛ baako koraa ba a ɛya ɛne yɛ phone yi. Yɛ phone si abɛ yi. Bɛrima nnɛ bɛrima te ne phone so. Ohun koraa. Ofra ne mmiɛnsa nso wagye so. Na ɔba nso te ne phone so. Ɔkasa ne ho no a. Obi a mia mia ne phone. Sɛ ne ne 50-50 no. Nti ne sisi ano ne ɛkɔ no maame ano ayɛ dene. Nti mɛma wobɛhu. Ɛnɛ mesi da wapira. Mama Filo. Nti sɛ ɔka sɛ yɛnkɔ bi mmarima yɛ yɛ ɔmfo ɔmo asɛm nkɔdɔ yɛtwɛn wɔn. Yɛtwɛn wɔn. Mama Filo, sɛsi a a sɛnea yɛkae sɛ yɛtena kakra a yɛn ho tumi fo, ɛdɛn na yɛbɛtumi ayɛ aspice awareɛ no a ɛbɛma da biara na kyerɛ sɛ anigye ne adeɛ wɔ sɛnea nkurɔfoɔ ka sɛ wotena ase kyɛ a ɛyɛ yɛn honam na ɛsesa na ɛkɛseɛ ɛdɛn na ɛma saa nneɛma no ɛba yeah. Mama meda ase aba awareɛ mu. Ade foforɔ a, wo kunu firi adwuma ba a, ɔbaeɛ a ɔhuu yɛ a wakisi wo, wafefe w'ano kakra, n'ani agye. Wo nso so ɛsiane sɛ wokɔɔ foforɔ no so, wo ntaade hyɛ mu no yɛ kama, ɛne tɛ ɛma barima no ani gye. Deɛ wohwehwɛ wo nsa ka. Na ayɛ sɛ seesei no ɔbrɛ. Wabɛyɛ destructive. Ee, no mu ɛ. Ɔho, ɔbrɛ ɛna afei nso yɛasan de ato yɛn ho so sɛ meware yi mawie. Manya abɛtena dɛm hɔnom deɛ mawie. Nti nneɛma a ɛbɛma wo ho ayɛ. Ɔmo se ɛno deɛ asɔfoɔ na yɛ ɔmo de di ɔmo especially ɔyɛ sɔfoɔ nti ɔntumi nkɔ ngya me papa ya wode ma filo nkasa nwie ɔmo se asɔfoɔ na yɛ ɔmo de bɛyɛ ɔmo ae. Nneɛma a ɛbɛma wo ho ayɛ akɔnnɔ asɛ nkyenam no ama wo kunu no yɛnyɛ ɛna bɛrima nso so ho a ɛbɛyɛ akɔnnɔ ama ɔbaa no nso so no ɔno nso so ɛnyɛ. Ɛnyɛ. Wow. Nti dɛn koraa na ɛsɛ sɛ ɔyɛ? Nti bɛrima no sɛ ebia na biribi wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ ɛyɛ akɔnnɔ wonyɛ. Ɛno nso so wonyɛ. Ate ase ofiri sɛ wonyaa no wɔ fie hɔnom na wawie. Ebi wɔ hɔnom a ɛma nti bi koraa maame wode no akɔ ne nam. Ɛnso yɛ a ne yɛ pɛ o nti ɛyɛ saa no a. Mo nso ɛyɛ ɛyɛ mo fɛ wɔ. Me me a me sie deɛ me. Sɛ mo nso mo ma sponsor. So daddy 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 wonim bɛsi afi kama anaasɛ ɔbɛfi kurom bɛba na ne yere ayɛ no atuu na ɔbiebie ne nneɛma ɛyɛ mmarima fɛ paa but adɛn na mmarima no deɛ moyɛ ama ɛyɛ mo den kakra. Sɛ ɔbaa firi kurom ba na. Na ɔno nso agye ne bag bi you see eh, mmarima no ɛno nso ne yɛ yɛ ma adɛn na mo moyɛ selfish mogye tom saa. Ɔmo nyɛ selfish, ɔmo yɛ free style. Ɔmo. Ɛsu bi wɔ mmarima mu o, sɛ wonnim barima a wobɛka sɛ wo deɛ na mmom wɔndwene nipa no a wɔne no wɔ hɔ no ɛfa ho deɛ. Nti sɛ da biara da no obiara redwene sɛ ɔbaa sɛ o ɛna me deɛ me kunu ɔmfee me ɛna ɔnyɛ se ɛna ɔmmoa me ɛna ɔnyɛ se. Wabisa sɛ bɛrima no nso adwuma bɛn na ɔyɛ? Adwuma no ɔkɔ a ɔkɔyɛ dɛn wɔ hɔ? Ebia adwuma no koraa a ɔyɛ no koraa na wonnim. Ebia wapue koraa akɔ baabi. Na da ɛbɛyɛ possible sɛ ɔbaa wo kunu bɛyɛ adwuma a wonnim adwuma a wɔyɛ? Dabi mekyerɛ sɛ wonim sɛ ɔyɛ ebia ɔyɛ wonim sɛ ɔyɛ adwuma wɔ bank anaasɛ wonim sɛ ɔyɛ adwuma wɔ. Ba ɔyɛ cleaner. Ebia na ɔyɛ cleaner. Nso ɔbaa no nnim. Ɔbaa no nnim. Bɛtumi si saa. Ɛtumi si. Proper marriage no. Yes. Ɔno na ɔde asi. Ɛnneɛ sɛdeɛ bɛrima no woa na woha wo ho. Ɛnyɛ sɛ ɔde asi o but ɔnim sɛ bank ha na ɔyɛ adwuma. Ɔnka nkyerɛ ne yere sɛ ɔyɛ tailor. Ɛwɔ hɔ ɔpam wɔn ntaadeɛ ma wɔn. Deɛ tailor tailor ɔbɔ. Ah yeah tailor yeah. Ɔnyɛ tailor wɔ hɔ. Ɛna ɔnka nkyerɛ ne yere nso sɛ ɔyɛ manager but ɔsɛ ɔyɛ adwuma wɔ bank hɔ. Wɔn. Ɛnneɛ sɛ woyɛ saa na wonyɛ. Even koraa po no sɛ ɔyɛ teller koraa sɛ ɔyɛ messenger koraa na waka kyerɛ ne yere sɛ ɔyɛ messenger a messenger adwuma no ɛnda fam o. Obiara bɛfrɛ wo, obi resoma wo, kɔ ha, bra ha, kɔ ha, bra ha, kɔ ha, bra ha. Nti ebia ɔbɛba abɛdu fie no na wabrɛ. But ɔbaa no bɛhu no sɛ, o sɛ wowɔ adwuma no ɛyɛ asetena ɛyɛ asetena adwuma. Ebia sɛ nipa no yɛ teller koraa po no a, sɛ wowɔ adwuma na wokɔ adwuma a ɛnyɛ. Dabi ɛno deɛ yɛte ɛno nti na mama sɛ ɛno no mo ba a mo mo appreciate yɛn. Ebia bɛrima no n'adwuma a ɔyɛ ne sɛ ebia bank hɔ na ɔyɛ adwuma ɔno ɔte hɔ na ɔkenkan kenkan sika. Asetena wotena wɔ sisi so a, ɛnyɛ easy o. Ɛna afei nso woyɛ sɔfoɔ, wokɔgyina hɔ akasa 3 hours, 4 hours, na wobɛsan w'akyi aba fie na yɛbɛka kyerɛ.